de yenyankopon tumi nyina ewa yede asedane enmunyam enidie nyina de ma ene de se wohu yemobo ne yeda so etiase moja ne nsuo edi mu afrosane tekyerema ada abodwiem yeda wase ebrewe bi kwan aman se yemfa wasem emfa ma woma be bompaye esrew se ewade yankopon wasem a eko woma enchen enye asomdwie ema woma ntia semi wonya fa hodie ene ogye kase ewo wasem mu yeda wase ewo din mu amen medafo a utie mi ebrei mu adom ni asomdwie afiri eje yankopon nchen enkan bebre asemo yankopon ade ato yakoma so a ebrei ye kasa fa ho eye awaresem Bible say di wonya yire no wonya adepa na wonya ewade ho eniso ni santi no ye kasafa awade ho na onyankopon hwehwe se enipa bia a wote asase so no obetwe ho efiri edwamamomu na mom ode ho ewura awade fisa aware onyankopon nhyehyɛ baako a edimu ema nyankopon na onyankopon na madom so akasa kyerɛ ye ho bebe na ebreyi mu nso de yede etua so eye se mundi awade ni onyankopon se yendi awade eni awade yendi ni eno na adom nti ye ba betie na yehye wo se yebesan atoa so mundi aware ni na yenyina so sem onyankopon enam na adom so de adom ya yegina so de awade asem edema ewo Hebrew from an timiansa ni yimu a eye enan Hebrew from a timiansa ni yimu na ose wonni awade ni ade nyina mu na wongu awade mpa ho fin efiri se nwamanfo ne awaresefo de onyankopon bebu atan mesesu bi wonni awade ni ade nyina mu na wongu awade mpa ho fin efiri se nwamanbofo ne awaresefo de onyankopon bebu atan mesesu bi wonni awade ni ade nyina mu ipacho ewo Hebrew chapter 13 verse 4 Hebrew 13 for Hebrew for mano ti dumiansa ni yimu a eye enan osi wonni awade ni nti asem no ene se yendi awade ni yemu awade yema awade nye nika yema awade enya akono aware ya ade a onyankopon die ni die kase edema aware oye bema bu awade oye oba bu awade hweye na wembie wa no anka bibi boni bia amfa awade ho onyankopon bo na awade no onim se aware ye nti na waba aware ade aba wiase onyankopon mo adebone onyankopon nye adebone die onyankopon ye bia ye o kan twiro kronkron no a o se ade bia wo nipa wo ni se ewade aye na obu ni se ade wo ya nyankopon aye ne de woni die mu anyankopon anye ni nyansa kwan so no Bible say saade na wo die wo hu ni sa no onyankopon no ono ni nyansa a owo no ana se sebi onyankopon ne nkwasi asem no eso chen wo onipa unyansa kura ade a wo onipa wo hu se ade wo ya nyankopon ye wa anye ni yi na ade wo die nyansa nim se nyankopon ye oyo no ti ade a Bible e ka kire 1 Corinthians chapter 1 verse 25 1 Corinthians chapter 5:25 1:25 Korinto woman a edikan ti baako ni yimu aye eduonu enum 25 say efiri se nyankopon kwase asam wo nyansa kyin nipa na nyankopon mre eye din ekyin nipa nesisu biemo efiri se nyankopon kwase asam wo nyansa kyin nipa sana ewo Bible mo si efiri se nyankopon enkwase asam wo nyansa ekyin nipa nipa bi fi se
ebo a nyankopon bo oba no nyansa bi nim se nyankopon bo oba ipa chew Bible say de wuhu ne se nyankopon wanye ne ye wedi nkwasiasam no o se nyankopon no ne nkwasiasam kura wo nyansa echi nipa nyansa nti awade eye se nyankopon bo oba edebeka obema ho eye ade papa te ho asesa nemom de opese osei onyankopon hyehyɛ yɛ bonsam obonsam ne pese o kyerɛ sɛ enye sɛ onyankopon edi oba ebeka bema ho obonsam ena nadwene etesa ne nyankopon obo na de ne de eye yemfa ni die kese emfa ma nyankopon a oyɛ ade nyina ne nyankopon onye mfomso da na onye bi nso da de nyankopon bo oyɛ nyina ohunu sɛ eye papa enka bususam entie nyankopon na enka bone entie nyankopon da brother bonsam afa kwan bebre so edi ebususam ahyehye nipa no ena nipa ka ebususam editia onyankopon ene o kasa fa awade ho a na onipa bi na no akasa hwea wona ubu awade o kasa fa ekunu ho a na obi bi na no aka ebususam se wona ubu kunu wona ubu yere oh sasam ni nyina ye ebususam Bible say yemu awade yemi awade ni yemu awade na eye den eba ne sen ene de awade eye eninguase ade ewo wiase obonefo na afa saa kwan we so se obegu nyankopon anim ase na obema nipa ehunu se de nyankopon ye enye na oware ni bi a wutie mi ebre mu se de atwero kronkron na ka Hebrew chapter 13 verse 4 no se wonni awade ni ade nyina mu na wongu awade mpa ho efin enra ye no hwe na me kire wo se awade mpa kura wo da so no onyankopon kire se membu awade mpa no ho fin memfa oba foforo nkoto empa woni wo yere da so no na woni ne nda omfa oba no memgu ho fin memma oba foforo a onye wo yere meda empa woni wo yere da so ama sabe oba ni wunsuo engu empa no so wogu mpa no fi na onyankopon fa nkyɛw empa na moda so kura no onyankopon ebu no na mema woti aseɛ sɛ bɛma onnim nyansa bɛma kraman bɛma wogimi ɛna ɔde ɔba foforo ɛbɛto empa ɔne ne yere ɛda so na wafa no ana ɔde ne mpena ɛbɛkɔkɔtɔ empa ɔne ne yere da so na wafa ɔba foforo wɔ so bɛma preko ɛna bɛyɛ saa brother tie obi ni ha obi ni wɔ ɔtie mi a obetumi aka akyerɛ me sɛ bɛma woyɛ saa wɔyɛ nyansasam ɛtɔ da bi na yɛ preachi a nipa bi nti aseɛ ɛna sɔfo ka ne sa sɔfo preachi saa me paakyɛw wuni me nɔma frɛ me 0244 71 97 frɛ me na memfa nto na kyerɛ mu sɛ bɛma walefoɔ ɔde ɔba a ɔyɛ ne mpena kɔto ne yere mpa so na ɔfa ne yere a ɛyɛ nyansasam me paakyɛw frɛ me na ka sisi a frɛ me na kyerɛ mu sɛ bɛma a waware wayɛ ne yere ho adeɛ na wakɔfa ɔbaa foforo ɔde na bɛto ne yere mpa so na wafa ɔbaa no ɛwɔ ne yere mpa so mepaakyɛw wo a wogye tum sɛ ɛyɛ nyansasam no mepaakyɛw frɛ me na ka ɔbaa tena bi a wotie me na wopɛ sɛ woba ɛyɛ bi woba a waware ɔyɛ bɛɛma na woba no wopɛ sɛ ɔkɔfa ne mpena na ɔde ne bɛto ne yere mpa so na ɔne ne mpena ne da wɔ dan mu wɔ no woyɛ baatan no w'ani gye wo saa frɛ me na ka kyerɛ me sɛ woba yɛ bi a wobɛbɔ wo nsɛm ama no na waka kyerɛ woba no sɛ wayɛ ade pa sɛ woyɛ adamfoɔ ne sɛ bi a wadamfo yɛ saa
na ye nyansa sama wo so wadamfo ayesa afro sisi a na ka kire me se wadamfo be ma ko fa ne mpra de beto ne yire mpaso a ubobo hunsem ama no wa ka kire se wa ye nyansa de mi panipa opeso okasa we ye nyansa adenti na ade bi nyansa na obi jimia mo mpasi e be ka kire se baafo woni usika nyina wajimi papa nyansa ni utirim ade ni ajimi enye nyansa adenti na mo mpase ye be pem waka adenta ni panipa obetumi afro sisi a 0244 71 9724 frame na me fonto na kase be me bi obeye se bia eye good eye fine wan kase wonim se nye but say software preach no okay software na dey but ni probi jimi office wo wasika nyangobo se me makanti o se dia walini saa no oba bi nso te oba bi nso tumi ekofo bema enye nukuru na nukuru mpaso oni bema na beda enye bema enye oba preko enye oba kraman enye oba bonsam enye oba jimifo adentra wonti ase me bi saw maami a wonti ase maami a wonti ase me pa chaw se obi wale oba bema na se oba bema ne yere okofa bema foforo ne beda oba no ne mpaso na bema foforo ne be fa no oba ne mpaso aba me be ode maami woni baje ho woni nyo na de ntra wonti ase adentra wonti ase se ade ye jimi ade nyanse ni nyanya wo sika ntide tie wo ya president mpo na wo tie me wo ya MP ana wo tie wo ya wan na se wo yira wa no wo ko fam pla ade bato wo yira mpaso me pesa me ka che se wo ya MP jibi wo ya president jimufo pa wo ni nyanse na dia na wo ya no sa wo yira bato so a so be nya akoma yale sa wo yire bato so atem e bia wo tem na wo police ni na wo tem empa wo na wo yire da so police ni sa wo ko fo ba fo de ne bato wo empa no so wo ni police ni na nyansa pa wo ni bi jimi pa no wajimi nyansa ni enkrofo bi ya de nyansa ni ya nyansa fo nka so fo de na okasa se mi nyansa wo bafo se mi nyansa wo wonti asiasa meka court wa heya court wa fami court na maba be tire judge say nyanse nim sa bafo adenti no mo pasi abaka no kore adenti no mo pasi akata no kore so bible so munni awade ni munfo obuo ma awade gemeni wo bema bi wa mantamo oteno mantamo ne na yereteno sa mantamo ha na bema na fampna ewo mantamo a onne na yerete na bibisaw so yiri hu a die ne besie so yiri hu a die na baba bema wondwe ne wo yire ho ade ma koma yade wo ye wo yiri hu a obenya pressure wo ye ama wo yire nya pressure we are bema kwasi wonni nyansa obi nkanto a me evangelist wo jimi papa mantama awotie na wo fampra na wo yiru wo yiyale na baba oyere no nti wo nyina wo yire wo kakra oba awotie me mantam wo na wo no ena oba walefo wo fampra wo mantam wa na so kunu hu a edi ne besi enya sika atwe na bebe enye wujie na baba bala adentini ye bunya nkobu ani mtiasa adentini ye urade asem tufon sa adentini ye mpasi ye bunya nkopo adenti ana ade awu yo ne nye na wo mpasi urade beyi watai chese ona ado me ba mo so me makanti o se munni awade ani se wontumi nni awade ani amankonkowale tie wo fo buo ma wukuna menko ho
sawufo bu emma wo yire a man kwa awade no ho efiri sɛ nyankopɔn hwehwɛ sɛ awalefo yedi obuo ene enidie ma wo na wo mplanti wo bo yire wo mplanti oba wate sika wa no wo bo no wo mplanti wo didi wo yire atam wo mplanti my god bɛɛma nyansafoɔ bi anyɛ saa da bɛɛma nimdifoɔ anaasɛ ɔbaa nyansafoɔ ɔbaa nimdifoɔ ɔnyɛ saa da ɛfiri sɛ saa yɛ mmoasɛm ɛmmoa na ɛyɛ saa ɛmmoa woyɛ nipadwen na dwene adeɛ no a wode yɛ wo kunu anaa wode yɛ wo yere no dwene wo sɛ deɛ mede yɛ me kunu sɛ yɛde bi yɛ me a ɛbɛyɛ me dɛ deɛ mede yɛ me yere sɛ yɛde yɛ me ɛbɛyɛ me dɛ na nyankopɔn sɛ menka nkyerɛ wo sɛ awalesɛyɛfoɔ ɛne adwamammɔfoɔ nyinaa wobɛbu matɛn awalesɛyɛfoɔ adwamammɔfoɔ nyinaa onyankopɔn bɛbu matɛn onyankopɔn bɛbu matɛn Hebrew chapter 13 verse 4 ɔse na wɔnni awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu na wɔmmu awadeɛ mpa wo fi ɛfiri sɛ nnwamanmmɔfoɔ ɛne awalesɛfoɔ deɛ nyankopɔn bɛbu atɛn wasɛe awadeɛ a nyankopɔn bɛbu atɛn sɛ wogu awadeɛ a nyankopɔn bɛbu atɛn mepaakyɛw mennie printing press ɛna mentwerɛ bible wo bible no a wokenkan no kɔbiem na twɛm sɛ onyankopɔn no a ɔsoro ne asase yɛ ne deɛ ne n'asɛm no nyi a woakɔtwerɛ bible nim na bible ne se di awadeɛ ni na wedding people ne yɛasesɛ nipa bɛgu hɔ ɛni n'anim ni nansa yɛse wedding no egu kɔgyina asɔɔdan mu akantam wonsuo biribi a akantam ati se mɛne wobɛtena kɔsi awieɛ pɔpɔ mu ɔbɔne mu ɔyie mu ɔsika mu yadeɛ mu ahoɔden mu wakɔsɛm ɛbɔ akantam wei wobaeɛ a ubi a wayɛ wɔ ɛde ntwempena nipa a wayɛ wɔ ɛne nipa mu awade o na nyankopɔn sɛ membɛka nkyerɛ sɛ wɔbɛtua wo ka wɔbɛtwe aso ɛfiri sɛ wogu n'anim ase wode awurade anim atwi fam womfa a wonni o brother sɛ sɔfoɔ bi aka akyerɛ wo sɛ wobɛfa a wo adi asɔfoɔ no daada nyankopɔn bɛtwe aso woanhwe yɛ wohuhuwa no da wabrɛbɔ nsi yie da saa awadeɛ na mode di agorɔ wɔ wiase no awadeɛ na mode to nta no awadeɛ na mode n'anim twi fa woanhwe yɛ brother wontɔ wo da ɔbaa woanhwe asomdwie fa no asomdwie wonyɛ bi da na wode akɔwuo sei na awurade sɛ membɛka nkyerɛ wo ɛfiri sɛ mode awurade anim twi fam dodo monni awadeɛ ni di wo yere ni hwɛ ntaade pa a wotɔma wo mpena ntaade papa wotɔma wo mpena wo yere no a wowoa no no na wo ne ne ti fie no mpena wodoɔ sɛ na watɔ ntaade papa ɛne mpaboa papa ɛde ama no wo yere bi sɛ wo sika a wosi wonni bi na wo mpena bi sɛ wo sika deɛ a na woyi di ama no woyɛ nyansafoɔ bɛma bibisa wo nti woyɛ nyansa wonim nyansa wodwene ka kyerɛ sɛ wonim nyansa ho nti wo maame nka nkyerɛ sɛ meba wogyini o meba wo maame nka nkyerɛ wo maame nka nkyerɛ wo papa nka nkyerɛ sɛ meba wowale yere wo yere bi sɛ wo sika woanyɛ sika no bi ama wo yere ama wo mpena woakɔnyɛ bi ama no woatɔ mpaboa ama wo mpena woahae dan asiesie mu de ama wo mpena wotumi atɔ kaa ɛde akyɛ wo mpena na wo yere te fie nti meba nti wohu sɛ woagyini wo maame nkaa bi nkyerɛ wo ɛnyɛ wo maame nkaa bi nkyerɛ wo a onyankopɔn nam n'asɛm so bɔ wo kɔkɔ sɛ di wo yere ni siesie wo yere tɔntaade pa ma wo yere ɛna ɔbaa so nyɛ bi ma ne kunu saa bible sɛ yɛnni awadeɛ ni na ade ɛtɛw no bɔ ɔhwene na yɛ dede na kasa ti a wode didi matam kɔ so bala didi matam yɛme di matam ama wo ntɔw di matam ama wo ma wo na mede nyankopɔn ase sɛ awerɛtɔ yɛ awurade dea ɔno na wasoma me menyi bi mfi na memfa bi nka wo da maka kyerɛ sɛ memmu kotodwe so mpa wo kyerɛ sɛ dɔme ɛna memmu kotodwe mpa wo kyerɛ sɛ brɛ me kɔlɛse ntɔ aduane ni dabi da asɛm no sɛdeɛ tene yɛde brɛ wo deɛ ɔwɔ aso no ntie
no see awade sa ade no gu awade ni masesa wakọ wale obi baba ha no wakọ wale obi bema na wo ha no na wo tete no wo ma ni nye ni je wo wiase ade ya je wo wiase ne se wa wale e be sei wiase awade sei a obi bia sei so wa wale sei a obi bia wo ni school awakọ wo ni degree awabo eni je wo ye bia so wa wale sei a wo degree obi bia o ni nyina sei mfaso amasoma awade ya ade sombo awade ya ade sese edinni ni edi obuo ama awade o sa wo ware we ni diem eni obuo mu yanhwe ya papa Joseph ebra Mary nyeme no Mary fa yefunu sunsun konkro ebenyin sen Mary na Joseph na onti ase na Joseph na dwene ya ne kasrene na Joseph wu se oni oba yi nada na ye den no oba yi afa yefunu tie de Joseph ye Matthew chapter 1 verse 18 and about 20 or say na said Jesus Christ awo tie ni wode ne na Maria ma Joseph awade na wonye nsie mu no wo wu se onyem de free hum konkrom na ne kuru Joseph ye onipatrene na ompese ogu nanim ase edwam nti obo ni tirim se obeja anu kukuo na olidwinwiri ye no no hwe ewadebofo yi ne ho akira ne daye mu se Joseph David ba insuro se obafa wo yire Maria aba wonchen na de onyem no firi hum konkrom tio ti asem ye pa for wadwini di asem ye chi Bible say nyankopon sebo se ye be wu agenkwa no na agenkwa no odi ba do ko fa Mary so na Mary so ni ade na mo abrantie bi a ye fani Joseph awade na wonye nsie mu e wonnemu na Bible say nyame o ye di ope no odi abofra no kokko se Mary yem na Mary nyinsen na enchichemu a eye du ankro no na nti wo se na ni kunu ye oni patrene na on pese ogu nanim ase dwom nti obo ni trim se obeja no kukuom ti asem yo Joseph ye ni patrene Bible say na on pese ogu nanim ase edwom on pese obogu ni yire nanim ase obedwom enti obo ni trim se obeja Mary ewo kukuom adentia oni ni nsiada na Mary nyem enye onwa eye de oba mi no ndada na onyem sanka wo a nka bia na obeye sa wo be me ya anka wo di adoma beto so no wo pede wu ato so na wo gu yire ni mase Bible say no ye nyansani no ye nimdifuo na ompese ogu ni yire ni mase wo bedwom enhwe awalefu ogu ni mase wo bedwom en awalesam efam so ne yakano en efam so en yempayinfu atete ye na wonim nyansa no yempayinfu wonim nyansa ka kire yense efisam nyantomago na yesia hata bonten yema amenum anu wonim nyansa yempayinfu ka kire yensa ase efisam enyantomago ne yesia hata bonten enso enne yenhwe ye de adantomago ne yesi na efam so ena nne dia walefuo boye ho adeja ni egu yenim ase Bible say ni Joseph ye ni patrene nto ye na dwene se ongu ni yire nanim ase ewom sa ni yire nanyam onti ase ohu kwanya ni yire ne fa so nyem ye nanso ongu nanim ase obedwom be ma ogu yire nanim ase on plenty utume bo yire wa bonten wa yire wa na papa na ni so na ututu na ni omagu ntai uyi ba ko na obetu akira bonten eko ni ntumi wa ni ugu oba na nanim ase be ma nyansafo bi ongu ni yire nanim ase o tie be ma nimdifuo my God be ma obu no ho o respect ongu ni yire nanim ase da ade oya ebegu ni yire nanim ase no nye amama kai awalefuo bi eware na bema no opensa pa bema no winsa okata winsa chena na enye no woyere ndere ka bi chena ontie na we na yire na fefuo di nkomo no mo ka ekunu asem we ka ne dia wa we ka ne dia we ka ne dia omi na obi aka ni kunu
ene pe bi omutumi ye ena oba ya ne kunu abuo ono so di ne kunu de abetum asama o kan ne se kawanu tum hwia na wo ye ka kunu awu kunu ye ka kunu papa bi awu kunu da bi osori a no wa we nsa no abo no wa we in kawanu tum na manfa wo kunu kura de mbem na asam ne ka oba no asam ne se no okofie odi su saa su osunu kunu bi sa ne sa den onkasa ne kunu bi sa na den onkasa wonya no osu abayi su saa babro na awotwe asam ihe ne kunu ana odekoto oba na busuafo nanim sa owu adekora na yiri de biada na ne yiri so na ebusua efre obai ne efre beman ne de ne trase de ba de ne esi ana ochire mu se one ne mfafo edi nkomo obi a kan de ne ono kan ne kunu asem a omo so omo onfa na asem flo ne ye ka kunu a ne kunu ade bi a oyensa oye tintai eni ya se ne kunu aye saade manim guase aka no ne kunu nti oni animonyam be ma ne ti asem ne pe sa be me nyansafo eno ano no be ma ne se meyere ko akoma to yem se mema manim guase aka wa menya biem e free saade ko men nom ensan biem ampa be ma ne free saada no wa nom nsan biem adentia ono ne kunu nti egu oba nanum ase na wo sisi a wutie mi wo wensa wukunu akaka wo nsa no mo asem emenne kusi wukunu nko wo yere no nko obako a wo nko wo wale apetesi no apetesi na wo wale no apetesi nti wunne yere my god wo yere kasa chira se wukunu no dia wo ye ni goma ni ase wutumi nsa na wo da wanti na wo da gata no afefe ho eguma ni ase ada menye de eguma ni ase wunfi wo yere unyanya bema nyansafo tie meka che onukrom no wonu nyanso ani obi oso ani awoye egu yire ni mase ema wo nya ni monyam na wo ye mani guase ka wo yire dia bema na nkwase asam ana wudie no bible say yemfe ni die ma yawo ani ayaya eni die beka yayire ani ayaya eni die beka yakunu no ani na yanye bible say ni awade ni yenni be ma wo ya de ni nyansa ni ma wo se ma so fo nka de wo ye gu yire mas de wo ye ma wo ni nyan monyam o amafo kasa na wo yire kwa de wo na no tuma ni ya de wo ye wo yire no de tumi de wo ba ma di ba ma oba ya tam fa wo ku ko nsani jai wo ku nye se note na unja ma wo yire nyan monyam unja ama wo yire nyan monyam wo se ma so fo nka edi asam na nka wo ba se me be se nkom na me ka che so bo ko abreti wo ba wale boga afu wo be si dan anu nyame asoma ne sa wo mo de sa ba no ho mo ma se nkom no ho na me dia me ye evangelist ya gobu asom se ye me pem nka no kora ne ntiam adom ne nyame dia ma no no twe ye difo ne ba ma se nkom ala na ba ma ade a wo ye ne nya wo ba se be ka che o se nya twe dia mpon awanti ase ewade muwa na ti ase se awade yedini na yengu nanim ase ti asem ye bible ne say Joseph obola dwenepo Joseph ya na dwen se ongu ne yire nim ase ewo bedwem ongu ne yire nim ase ti asem yo me sisi bi Matthew chapter 1 verse 19 or say na ni ku Joseph ye oni patrene na on pese ogun nanim ase dwomunti oboni trim se obeja ni kukuom on pese ogun nanim ase ogun ni wufi ewo bedwomunti bedwom ayamiya awalefo ntia sande ni ogun ye wanu ase obedwom sa awalefo alentia de bia ni yekunu mi jira bontini enham na oh my god bible sumundi awade ni o na atemwo da awade ho asotwe da awade ho wugu awade ni masia onyankopon fa wo nche da onyankopon mo wasumndi da onyankopon be punish o bala bia wonte da entuna nya be wo wi aso no ubi wanu anu akan kwase sama obi kan bi usua
walepa brother eyan kwasi asem wo nyame anim sa wo maame na ka kire wo maame ankanya nsasam ankyerɛ wo sa wo papa ena ka kire wo papa ankanya nsasam ankyerɛ wo adentra nyankopɔn kyerɛ wale guo nyankopɔn mpa nyankopɔn kyerɛ wale gyae usra wale gyae wonya walepa na wogyeegye awadeɛ wowale wani wagyae wowale wani wagyae wɔso twee na wo brɛ no ɛntina wohu ho ano no tina wuso dioma na bu wuso ahoma mu anate wotale ana wai adentra wunwu awurade meka se ko wakomantu meka se ko wunso wugye baby say ayame go on you know na yame gye wudi matam na asɛm ya yɛken sɛ nyame wo nkɔnkɔn nsoma wa wontumi nkada asɛm ya mede ma wo sɛ ɛnyɛ obi awurade asoma na ɔntumi nkada na waso wogye di sɛ bɛrima nso deɛ ɛsɛ sɛ ɔde animonyam ma ne yere bible sɛ ɔbɛɛ animonyam ɛne ne kunu bible na kan yɛ o ɔbɛɛ animonyam ɛne ne kunu na yɛ dɛn a bɛrima woyɛ animonyam no afei deɛ wogu wo yere anim ase ade a woyɛ wo yere se wɔmpagyae wo yere se george na wonom no george no ɔmpɛ wobɛda mpa no so a wɔnom bɔn dodo wɔnom nkankankan wo yere ntumi nkiisiw wo yere ɔntumi mfewa no wɔnom bɔn wɔwe nsa saa wo yere ntumi nkiisiw no ɔse me kunu mesrɛ wo gyae nsa yi nom na yɛ matumi akiisiw kakra matumi afewa no wɔ sɛ mente aseɛ mengyae ane ntina wontie wo yere wontumi nsame so mena mede no mena mbɛwa wontumi nkontrol me sɛ womma wɔba nkontrol wo deɛ a mɛnware tie bible sɛ ɛsɛ sɛ ɔba so nyɛ wo nipadua so tumi ma me nkenka nkyerɛ wo womma wo yere nkontrol a nkɔwale koraa medeɛ mema ɔba bi ansɛm so mema ɛnyɛ deɛ ɔbɛka na mɛyɛ tie 1 Corinthians chapter 7 verse 3 no ɔse okunu ma ɛyere deɛ sɛ ɔse okunu ɛma ɛyere deɛ sɛ na ɛyere nso ma okunu deɛ sɛ ɔyere ni ɔno ane nipadua so tumi na mmom okunu saa la nso na okunu inni ɔno ane nipadua so tumi na mmom ɔyere te asɛm yie tie ne yie na nkɔwa so bible sɛ ɔyere ɔne ne nipadua so tumi na mmom ne kunu ɛna ɔse saa la nso na okunu inni ɔno ane nipadua so tumi na mmom ayere womma wo yere nkontrol bia nkɔwale ɛnyɛ sisi sɛm saa manyɛ sisi sɛm saa ɔbaa ne nyɛ wakoa ɔbaa ne nyɛ wo nua baa wɔkyiri ba wɔkontrol ne saa ɔno nso wɔ tumi wɔ so ɔno nso wɔ tumi woyɛ adeɛ bi na mmoa wo yere wɔ tumi so ɔka kyerɛ sɛ me kunu deɛ woyɛ deɛ ɛmmoa ɛmfa animonyam mma bɛrima nyansani ɛwɔ sɛ wotie wo yere nokora na meka kyerɛ menye bi mfirim ɛna memfa bi mbirim bio bible no kenkan so anim a wompɛ sɛ ɔbaa bɛkyerɛ no adwene wokɔwale ayɛ dɛn anaa ka sɛ ɔwaleɛ yɛ yɛsamasa brada ɛnyɛ yɛsamasa saa o woyɛ sɔfoɔ koraa na wowale a wo yere wɔ tumi wɔ so woyɛ sɔfoɔ a ɛsono asɔfodie na ɛsono awadeɛ tie ma menka nkyerɛ wo ɛsono asɔfodie na ɛsono awadeɛ o ɛsono asɔfodie ɛna ɛsono awareɛ enti sɛ woyɛ sɔfoɔ koraa na wɔware a ɔwɔ sɛ wote aseɛ sɛ wo yere wɔ nso tumi saa na bible aka no menye nkopɔn ɔwɔ ata soro ma wo nte aseɛ na yɛn nyinaa yɛnni awadeɛ ni yɛn nyinaa yɛmmu awadeɛ yɛn nyinaa yɛmfa oguo ɛma awadeɛ na awadeɛ nyɛ nika ɛwɔ Jesus Christ adeɛ a woyɛ no nyɛ nyansa wɔ awadeɛ mu a brɔda gyae ne nyankopɔn nkyira wo ɛmfa wo ɛne wo sika wɔ ɛne deɛ ɛden a wɔasisie ne degree a wɔabɔ no nyɛ no ne yɛde ka yɛka nyansasɛm asurufie nyansa ɛna soro sukuu nyansa fie nyansa asusukuu nyansa ɛna soro bible mu nyansa bible so nyansa mfiti aseɛ ɛne awurade soro nyansa ne mfiti aseɛ ɛne awurade soro me no kenkan Colossians chapter 3 verse 18 and 19 Colossians 4 mati nyansa titam du wɔtwe ɛne du nkono tie awurade nyankopɔn asɛm ɔse ɛyere no
mommra mo wase ema mu kununom said yese ewurade mu okununom mondo mo yerenom na mo nsa wona ahomete ni sesu dio eyerenom mommra mo wase ma mu kununom said yese ewurade mu okununom mondo mo yerenom na mo nsa wona ahomete wo yere ahomete utumi yensa o me kura na wo yere da onche na wo yere ahomete utumi no ni jotu ibom ama wo humigu oyere so a na ahomete bible say man sha wo yere ahomete ade a wo ya no ukunu na ahomete wo ya na ahomete my god me yaba ewurade be punish you ebi a wonsi asofo bi ma ne nka no kura santre oda ewurade asoma si o meyi watan men sha o yira ahomete men ya de abama o yira ahomate men ya de abama o yira tinsuo emma bebe ehuna manio emma bebe sedemu su owia no apepa na no adenta ompese ogune ni kunani mase nti owia no apepa nanim kama no osi abonten nanso ade a ni kunu de ye ne kukuom ya bebre wadam na bema wote se ewurade no nkasa men sha o yira ahomete melu besia eye twedi ampo nyankrompon ne pa me no beto aso bible so munni awade ni onyankopon se awade fo obuo ma no buukunu buoyere siesie oyere ma oyiri nya ni die na ma wukunu so nya obuo bebi onan bia manyira bedwem embu oyere enima aseda nyankopon hira wo se wodi nyamsuro agi asem fi se nyansem fiti ase eni ewurade suro brother won fa wo ma Jesus ma me wunni me ewurade enye Jesus ne di wo bra so de a me kanfo ma se fa wo me ewurade na Yesu di wo bra bo so a adom ya somdwe ebe ya wo dia twone se ji ewurade Yesu di na obaje wo ne ofiefo nkwa me dia di Evangelist E K Yawson Elias Osio abrobo ni yemu a ani ahwehwe wo pasa wo ne me kasa wo matrofo so a eye 0244 71 97 24 uframi a unsa bekame ewurade nka ho no moa ebia wo bia mesere me no obo mpai ewurade wosem nko na mmakwa ekoye die nti a wosoma no na wie me gidi se obama bi otete na ye na onya biem bama bi ohye ne yere ahomete na onya biem obama bi ohye ne kuru ahomete me gidi se enne enya de a udini nti obeye biem wakasa che wotu no ofo enmonyam ne ni die ana yede mawo minim say obama walefu aye nyansafo mo de nyansa ne ni die awale na ma awade aye nika meda wase oh Jesus Christ dem ya bo afo nso yede wase wona etumi ka wakoma na woyi collection ede man say yenje mfamwa ewurade adwuma no sha obia mo obia adwuma enkoso emra dodo a